Osofo na said na okay no Asantehemaa asum our Saviour Church mu be over 60 years. 66 years. Now you say what you say easy. I tell you pa. Enti you be can say the Saviour Church no see Asantehemaa the contribution to the church growth and development ubetimi abobɔ nneɛma baako mmienu bi so de akyerɛ ne yɛbetimi aka no sɛ ɛnam nana Opemsuo nti ɛna manya bibisa no yo imi ha me dawase kwasem sem baako bi akakyire okay sɛ na ejidi ahasem o start asɔre no wɔ abiamo okay mo start asɔre no no de be wie kuma se ha ti no ne kunu te aduamoa saa no be wie kuma se ha enanum a ena aware sem ba mu a osan dan na ni de ba bonwire enti bonwire ena ode na sɔre ensem nyina kɔ awieye na o question na busa me no the question say inipa ya de osayi asori ni nyina atena ase se sompa na Asantehemaa som asori no abroso eninti asori ni ye school kese se ni din be ka asori nim ani Asantehemaa na ni din free yemu no eninti asori mpanifo nyina church council ni nyina ahyiaye eye opani Abraham adu say ono ene da asori ni nyina no o osiam to ene the trustees ni mpanifo nyina adwene ho no ye said da bi said de nana wasom asori na che no ese se ye bona baso eninti asori na yi school kese a the kreni na esombo ye de nana din atoso na enumu no na kwasam ye bie school na no na say me who said the menka na ajimu se agi ensem ye wo ho a osemekwa akobɔ Asantehemaa ne na ono nso ede nanim nyama beta machi nana school basic school nka ye de hu ni say asɔre ne ye ade kakra because o da bi na o say tu Asantehemaa nyame won hyira no amen nyame on chichire ne rema ye na ade a waye no nipa anka nyankopɔn de ne ba asase so no obɛkae no edi nyankopɔn din ɛda na se bebre se nyame ɔma na hoden ɔma ne nundie nyansa ɔde bɛso Asantehemaa mu akokodura ɔde aso Asantehemaa mu yesre nyankopɔn se nimdi ɔde ma Solomon da bi ye na dwuma no ɔmfa bi ma no amen sɛde ɔde amane a ɔde chichire ne man nana sɛde ɔdɔ ne ma na ɔne na Asantehemaa ni nua no aso yehu ne sɛ na danfo san no ni nua no na danfo san no fi sɛ ɔne ne mienu no emframa amfo mo ntem sɛde Asantehemaa dɔ ne nua no na abroso ti asɔre ne yes ade we de beto ne no mi nua ne de esa me kɔta na chi na me di manim nyam kɔta na chi wow no kwasem nyame anim ni ɔhene edi akyire ɛbɔ na Asantehemaa chi dom ɛbai no kwasem ni Asantehemaa wow Asantehemaa wow eh ene sa da ne de na nyefe di agro Asantehemaa ene na Asantehemaa omumienu Asantehemaa yere lady nyame won hyira no de Lady Julia yeah nyame won hyira no omunyina ka bom beta na ahemachi asama me kan minua tu utwa picture na be hu ne say enya samu eda fom wow na ohene beye anwanwade e wo bonwira
ne kwasɛm ni ɛsɔ yɛni bebree na yɛ nana bonwe hene ɔno nso de n'anim onyam ɛbɛtaa dwumadie n'akyi ɛma ne yɛ fɛ ɔne nana bonwe hima wɔyɛ mesoa ɔno nso meda ɔma se na mekɔ m'anim no ɔhene baayɛ no ne kura kristo mu ni nneɛma a wɔde bɛkyɛɛ school no na borɔ so Opemsuo mekɔ mɛsen aba na mɛhwɛ wohwɛ baase yɛ si hɔ yi a baase wohu ne sɛn senior high school for bus senior high school ɔmo bus yɛwɔ ha na Asantehemaa ne otumfoɔ ɛfrɛ yɛ sɛ yɛmmra yɛbaeɛ a yɛde ki ahyɛ yɛn nsɛm sɛ yɛmfa nkɔ yɛ school yi school na pre-trade and JHS. Yes. Wow. And kwasem Christum adia nipa yen. Na no mayen. Abroso. Na contribution was sorry ni mu. We kra kai tuzo so say ye toka ye beto ne say. Yes ka ketwa. Me pacho mamenya de mo amaje bre na moti Opemsuo 104.7 megs. Me sra all the bra Facebook. Na behwe ka ye ka ho asem no enye wow very serious we no free nana Asantehene ene Asantehemaa ho no se monje mfanye preparatory school no wow na saade baaye no kwasem ni ebeye adekese a na wodwene ho a unhunu de wonka se wodo wo ya nana ayi na di akire ede aseda kora na ebetimi de ada no we part there iti nana contribution de eje we nko asore de ye bibia nana de ne ho hyem ye bibia masore dan emisi se eye makoma mu ya se ma hyehyɛ me niema se obaba bibia no amame because we are okay say o di dwuma na obenya Asantehene se oba se menua enya akro enya asɛm ɛda fo enya asɛm ketwa ahemfo epie won Asante nyina ebepie sa school yi mu ɛno kwasɛm nyame anim ne sɛ na naima abo asɔre no akwan bebree so a yɛ ka se yɛ ka adagye na wate asɔre n'anim ama asɔre no nso obia aba respect asɔre no Asantehemaa mu na nka nyemre first na gidi nipa hu nse na asɔre beeni ene 7 preduasa na ahimanti na mete ha na ahimanti na ama manya ano a meka bi kwasem wa bi asɔre n'anim akoduru de sese odi duru bia eninti na ye bɔ na baso se nyame o hyira no maye